Yawada obenimbo someda etoso aduonu nsia fempenu ne aduonu num no emo yema wefo nyina akwaba ema me ya asante media so Facebook, YouTube, TikTok padarama like ndwuma de shema bofo nsanka be adwenche ne kosan be aja for comment section uwi a YouTube ana WhatsApp page no Facebook and TikTok nso ana wa follow yen ene de yedwa ba be pie mu ewo Toase eye ekuo bi a ewo atwema enwa be aja mansin mu a ewo asante mantam no emu one more I otumfo brempon nana yim Awere Ababio na hima enso nana amonu jemfo asawa bonso na ohene ebedi ade emfinsha enso enie emfinsha so ne na jasa afempenu ne edunkoro ne mo na osoi etre yimra na setutu Ababio osante hene na ene de yedo bepie mu awo Toase dwadata nana yim Awere Ababio wa Toase hene otumfo brempon elbo na wade apaw community center ano na wato ne din Dwabrem but anya na ene se wahwe ekro yi a ohunu se emusu papa wonom ayayefo wonom eto mbade dwumedi a wonom di awo Toase ha sei no edoso na wahwese obi bia bedi ne dwuma na se ayie abadinto ayefo na kopa bia ye bi asra ede dwuma na efa bi no ha dwene bi eno ntino na watena se ene ne mpanimfo na nam chakonwa ati enkonwa atena se asusu hu ehunu se ebeye se obetimi asi dwumedi bi sei na bo na dwumedi biara obi bia ready no wanya bia ye bi akwakodi na bia bia ye baako sese ho kama na bo ma kroma no so ene etimi age obi bia dwumedi opese wodie no watimi adie ne saso ntine ne de ya bepie mu na wo hye dwumedi no ase eye enrachi eye ebenada obenimbo someda etoso aduonu na afimpinu ne aduonu nsia wo hye dwumedi no ase esiesie kro ne mu kama de boni ba kana clean up exercise oyi efi monchemon kanyina ama kronim atapapa na de obepie mu Toase ha de eseboni ensa wo kacha ha ye fefe no empo rubber ba ku sei krampo da fom wonom ayade papa owie ye no enre wuko de oje wonom ahome na ene de ya eye dwumede no pompon so no papa no num na nana ene ne hema ene kroma ne nyina emu asokufo empanimfo emrewa nkokra wonom nyina eka wonom ho ebo mu ene wonom etenetene wonom apomu de boni kana health work anapa no num ene fa ene wonom nyina si kwan so ene tenante kromo tenetene wonom apom na duba ko adon yimu yidie ye nyina ye hia mu ewo Toase hemfie nanim na fe dwumede nanom wonom ene yen ede ho enkoma wonom eba be kire sentia wonom e pa dwumade yi ho entoma megidi sa butaye na maka ede akire wo nti yen nyina ya ye krado ewo nana yim Awere otumfo brempon Toase hene na amonu jemfo asawa bonso a oya Toase hema nyina ye ka wonom ho ne de wodo abowodom ne ya paw community center Dwabrem yi ano na boa ama Toase manso atime afo wontoma pa ade abefra wo bepie mo Toase wonom wo entoso so kwa wafra no Toase senior high school Toase eboa emabunu emaba wane mrante wa adesua etimi agina brane na dwumade kase a wonom di awo Toase ha afuyo na chase obepie mu di a emu koko banchebo di aburo eno no di wonom ye ade wo ho pa wonom dua enso bo ma Ghana etimi enya aduane papa edi ema ye nyina ye ho etimi etoye wonom wa yare sabia kase a eno so eboa pa mensina yare sabia eno so ebo ahema apomuden enso etimi agina brane ye ene nwuma wudo bi a wonom ye bana de sua so so di Toase hene aboa papa ntina de die ebepie mu Toase dwumade no de ekoso nyina no ye de somo de yente ase bia se bepa hemfunu bi no wonom de di nkomo ne acheche nsemu ade ache wo somfo switi nana dankwa yento aso wa mfie